bɛn na wɔ ɛka de kyerɛ youth na manyɔfoɔ sɛ bɛyɛ bɛtɔ bɛ na wiem na so yɛ wɔ oh about all the sir ya fi na Ghana ko to aba ato sɛ bia amba the mass na fi so besi na so besa so you sha ɔrɛ rent plan o ka sa kyerɛ ho na amaya plan so wɔn wo scam wɔn yɛ no yɛ so wɔgya no ma abato no bia no to na sa abato no de basa ya wɔ ɔmɛma Ghana ɔyɛ yankopɔ na ma papa election mu wɔ asɛmofo bi ka ɛde fa what you busy so na so papa ne bi sɛ election wo san wɔ bibia ebia ɛbɛgya dia na so wɔkun a wɔbɛtira ka fa election ne bi sɛ election apart from what we hear some wo bibia obetini aka fa mo bi apart from so that I'm not kind of obi ayi na bi nti da yi ba ya da aba ya so bi